be yochna enti nya abotre momti the baby sis abre de nya de betimi na sisu bia de mo me no kore se ye ku abrante ba ko nso so amfoni ene nam no hwe a ye di na mimma ne hu nyina moja ena ye de no akwako pii mu mo kira ono nso so eje ayare ndi kokofo ti ehu mu omote amhihie mu sisi yi omote esuro mu afanu ni nyina obi a ehwe ne yonko no wadi ne bone omo ebedwane yedwane de mo mu omo aka okurum ha ne de akwai se omo to ani han obi anya ne yonko a obedi ne bone sisi yi aposifo ne bambo mu mpanifo nso ebo modin se ombesoso eniema no enti ante Akosua wote ye na obisa ya na ifri enu abisi sabre nsama kodo akoso nkokọ ene se ne akurum ha siti ene yetwa mfuni a kyeretiefo nana wo ka bibi se abrante kwashiga ne Father Gazei de ewo wo mo ntemo ne tiefo mo mra ye Facebook page ne na mo mewe hospital webra Father Gazei tita afoko ese yenya wo mo ne mo nyi kwashiga ne nkoni bi wo mo ntwitwa no asese ye simfonyini bi nso nenam abrante bi so ayabo twa wo ne se kan yakunu a wo mususu se wo ye kwashiga no etita ani na esese no Father Gaza no enkrofo ene kwashiga no enkrofo ene omo de edi enti na sankrofo emienu na da bia ntokwa wo mo ntem wotete ma na sikasema na de anase memasem atawada roma nia esi be se mfie dunie ne de bisi no bi endimense de mo no ebre eba nimu no afei ekoye se hwan ne wotumi ewo kuroni mu netichiu omo geto demarcation no hwan na ewotumi efri mfie kakra ba ni de eno ne ade a na ema wo mo ntemo enyo nti wo beti so omo kasakasa omo anya besi bia no a na kire se ase we have mo ram territory mu ha ne nse so ba ha no aba ha ebia wakwada ebi wakoye mi bibi afi na no hu ntokwa nana ekokoso ewo ho ba bia omko hia ye kura ne ebesi yesi ye nre yese ko no kura no omo ahihye days a obia de beton ni goods and services nti wo no o shift to new ya nta se wo ba ho no ni ade a duru ba bi o mutimi ko crash ana so mo nkwala ri timi ko crash na eno so akofa ensemo de aba nti eno nana ko be mfi kakra ni die na akoda ne yi wo mo ntamu a no mo kokoko ho a otu me kai se 2023 ebra me interview no sabra na Eastern region afa na sa Father Gazei na oji din peja na sabra no ni producer ono nana wota na chi ono ne ne ba stage ne so na banta bi wo mo ntem ena wo se wo te ne ho ena producer no se wo te ne ho de a ene ni Facebook ni social media platforms nyina wo de nsa atoso ena ne wo ka se wo hwe ani mu se the producer na beto ka ama no obeye we ama no abrante no na yenim se Eastern region asapo e mantem ne ye ka wo mo a wo mu din peja no wo ka ho bi na se sika ba ne nsem ana se na oda so ne namfom ene saa kaka bensem na no efise saa bre no na wutie ne kasemu ana enya de da fom kra na se niemamu ayeyie ana se 2025 niemamu ayeyie fise 2023 na me interview no na niemamu ayeyie ama no ana se dada no na ho kire wom kyeremu kakra se na brabo sitie enyu aba wadaroma abrabo no na ye ohwe onyuntuni baabi na wadru obi beka se ne so ne de na nyankopon aye na dom ama wetimi enya na onyo obi a o show off bebre ndembe piru bekunu no na otini moto so ano na ode aye no rounds bare mum se obi aye japade bi onachi Father Gaza ho no aye japade wo nachi ohonso no yobi a kwiadwuma no yebi pa enti owanantwie ene imfuo kakra no so na ode ebo ne ho bra ena nea enwum nso kakra ede ma no ene omoniema omoye nso so
obi kan sɛ kakra no nso efi mu ba enti na ɛyɛ onye obi a bɛka sɛ ne ho kyerɛ no daabi anaasɛ ehia no bebree saa ɛna ɔsan so koraa yɛ de hyɛ ɔmo nkyi efiri ɔbɔme a ɔmo yɛ adehyia nkasa nti na yɛ abrabɔ ndi ne mu yɛ paa na ɔwɔ ba ɔwɔ yere ne mma ɔwɔ ma minim sɛ ne ba panyin koraa no ɛwɔ senior high school ne ba panyin wɔ senior high school na mo metimi agyina aka sɛ ne ma yɛ mmiɛnsa ɛnan no deɛ ɛbɛyɛ den yɛpinkyɛ abusuafo no koraa ne yɛpɛsɛ yɛhunu but ɔmo koraa sɛ biribi nti ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de namba ne bɛto dwa but ɔwɔ ma a binim sɛ panyin ɛwɔ mu no ɔwɔ senior high school na nsɛn koraa yɛhyia no bi na ɔka sɛ sɛsɛ deɛ na ɔka kyerɛ m colleague baako sɛ deɛ ɔfa ase no ɔduru ss o na sɛ ss hwɛ nna fam ɛna yɛde yɛ sere nti ɔwɔ ma na wo ka biribi sɛ saa deɛ ɛsii yɛ ama tension bi aba bɛtɔ saa kwahyiga no yɛde sika atwa n'anim a wohwɛ bi a ɛsɛ wanhwɛ a n'ani kora yɛbɛtu no ne Fada Gaza yɛ wɔfiri mu yi akyitaafoɔ sɛsɛyi nsɛm te sɛ nneɛma mu adwo kakra nneɛma mu nhyɛ da nwoi ayɛ ne ho nɔfe ɛna ɛhyehyɛ hɔ ɛna ne nansa ɛno ano asɛm ne siiɛ no sɛ nyɛ nipa bi na adwen hwɛ kan ɛma kwahyiga no koraa ɔbaa wɔ ne teɛ a ɔno nso ne wɔ mma ɔbaa no koraa san so afa afura ka ho ɔmo yi no firi kurom ha pɛ baabi ɛde ne kɔɔyɛ a ebi anka anyɛ papa ka so ɔmkɔgu hospital hɔ na ɔmo anya kwan no ɔmo san de abufuhyew ɛkɔɔ hɔ ɛma baabi a wayɛ ɔno nso ayɛ ne ba a ɛyi tire a ɔbɔ ne bra kakrakra no ɔmo akɔtɛsɛ hɔ nyinaa a pie fi wɔ mo no mu baa sɛ ɔmo pɛ ɔbaa no ne mmɔfra no na ɔmo ayɛ ɔmo dɔm ɛde ahyɛ anan nti awia saa bere ne deɛ biribi ayɛ bɔkɔ adeɛ kye yie ɔnte hwee na mmom yɛsiɛ no anadwo no ɛne nsɛm a ɔmo kekaayɛ ne nea ɔmo gu so keka meyɛ te no ɛna ɛkyerɛ sɛ ɛfiri na anadwo yi kɔyi sɛ mpanimfoɔ ama ɔmo ani ana hɔ ama ɔmo nsɛm anyɛ den a biribiara bɛtumi asi nti tension ne deɛ tension da so wɔ kurom paa tension da so wɔ kurom ɛne anyɛ hwee koraa no sɛ ebinom yɛyɛ namfofoɔ a sɛ ɔmo di nkɔmmɔ na tie nsɛm na ɔmo ka no a ɔmo koma ntɔ ɔmo yam na nya adeɛ a ɔmo koma ɛbɛtɔ ɔmo yam wede asresɛm ɛnra wie no mu hɔ no na ɔmo ani abere no ara na hospital ne mpanimfoɔ no bi bɛka so kwahyiga no koraa wawu ɔmo ka kyerɛ obi na nipa no nso bɛgyina hɔ bɛka so sɛ ɛyɛ sɛ kwahyiga no koraa wawu mmeranteɛ no sɛ da yɛma ɔmo nkɔ hɔ nkɔhwɛ sɛ ne funu no da hɔ ansa na ɔmo koma bɛtɔ ɔmo yam a ɔmo koma bɛtɔ ɔmo yam ɛna yɛnim nkurɔfoɔ wei nso so sɛbi sɛ ɔmo nonom ɔmo nneɛma ne saa no a ɛdu baabi a ɔmo asɛm ka no yɛ sonko wo ne kwabena ne kasa koraa ntɔna so yɛsi n'ani so sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɔnyɛ yɛ ma ne ho ntɔ no a ɛsɛ biribi ani hɔ a woka wotie nti tension no da so gyina mu paa yɛmfiri mu koraa mɛmɛ na yɛda ase ne wama ne bɔ a ɛmu ɔdɛ ne ɛmu ɔhyam deɛ asɛm yɛkyi ma yɛn na deɛ ɛbɛsi biara no yɛhu sɛ deɛ kwahyiga no deɛ wosi yɛyi no afiri Holy Family Hospital hɔ meboa saa pɛpɛpɛ yɛde no aba nkran nokorɛ okay ɛti deɛ ɛbɛsi biara no tu obi no ama yɛaso ate meda ase yɛn nso yɛda ase atiefoɔ yɛne yɛn nsɛntroni barima ati obi yi adom ɛna atwetwe nkɔmmɔ ɛde afa nnwomtini yɛfɛ ne Fada Gaza a rising Ghanaian musician ɛwɔ Eastern Region nkɔkɔɔ afei na wɔsɔre afei na wɔgye din afei na n'adwom ɛba na daakye bi no mehyɛ sɛ menya interview a meyɛ ne personally me ne Dr. Laiki ɛyɛ no na yɛabɔ akyerɛ mu ne yɛyi akyerɛ mu no wahu sɛ ne ɔsitie saa berɛ no deɛ saa berɛ deɛ na wohwɛ ne mfo nyina ɛde ato yɛ social media platforms yɛ Sompa 106.5 FM Accra no a na ne mmɔ yɛ du kakra tum sɛ wanyini pagya na bɛtiri kakra kukuru nadeɛ kakra ba ɔbaa me show no so deɛ no ɔyɛ young man koraa ama ne dwum bi ana yɛse yɛfrɛ no bad asɛdeɛ ndeɛ ɔto no koraa wɔ stage no so na ɔse mensa nam sɛ hwɛ ona wo bi yere na apɛ sɛ mbɛgyina stage so na mesa no mensa sa ama sabɔne ne bi ɛne ade eti me kan ne paa
Emfonyina wo hwe eye Holy Family Hospital ho. Ebra mrantie ne call ho no. Oba ye page ho no a. Obehu se mrantie ne police for boss. So yenya wo mo no mo nkɔ hospital ho na wo mo nkɔ kunkwashiga ne bi. Eno ho video no ena ye no. Na nkɔkɔ ye kwani assembly member or nkɔkɔ Central Electoral Area. Ono abukwa kumansa atha na ye ne na twetwe nkomodi afa asem ya abayi ho na aboa. Honorable Memao Adjo eba Sompa kase eboso. Epa cho majewoso. Enkokwa ye hye enam Fada Gaza asemi sei na wonim fa ho. Yo mepa cho ya achiefo nyina anyewe na emomako. Yo kaka menim fa ho se na me wa sorry. Any friend say Nemla na mpaka ko ni because enya isem ntiampa bae na na futa pepe na Fada Gaza akimu na ko tiga so edena ko hosote tino tutu to na mo no esam ne ni ko bae de ensam dada ewo ho obiya kasa ba na nkofu patakata na mnade abutra ma disi edisi Honorable Wadawuruma wosin ntokwa omumienu no eye ne nsentro ni atu obi kasa na o se omunnim be 10 years ni da biasa na efade en wodi epote gaga isem ne akakabe se na na issue bi wase gaga isem ne akakabe se ni ana akopasa nkemi na bae enti asa obi a kire ne bobre se mebe ma na mebo camp ibia sa pepe eneti enti na munnim se bibi sa wo sa kwashiga no ene Fada Gaza ne ntem wo nkokɔ ho semne bi ana wo ho ya kasa tso munti no kasa tso ma ne kwatiga no wajai Sompa FM wo pie na eno de se pata fu bi an pie mo na de course ne tinti no nse eya mo kasa kire wo mo kasa kire wo mo eso enrade na enrade no sai na wote no wote ne sai enrade ne tin se kwasiga eko babia gato ho na empoa nti oba fi eno sako ho ko na ntopa no exactly oko nese geto ho no omunyina akọ ho ana omunyina tai ekohia wo ho ana omunyina ata akohia na kwasiga de sisi on shedan tra ho ko geto ho ono oton wasisi so dan tino oton sa o ba kum na ye babin shop so ba kum tino ho de da ku bi no akọ da ku no akọ na enu omusi die nti ene wo kọ ho kọ pa de yin fashion na hono ono so ne kwala wa o ye juma man ya o kono kwala na ho ti enu na ko fan ko kan bae ne nkola no di adwuma no mo ye ma no ho muto numbo ne ana wi ya no mi na to ho anti wi hu dwadie mu competition ni ba to sa na de yeti ye ne se Fada Gaza ne di ka twen se kan sa na nso te no sa pe na mkene se Fada Gaza ne se kan di kan do ko figa no anta ne ko figa no ko so je se kan so de chucha na se kan ne kuta Fada Gaza na eno na kwashiga ji free ebro no Fada Gaza ne di twa kwashiga no eno mojasu no otime ji se kan ni free Fada Gaza nsem gato hodie say wani ti Ghana for manke ene de manke na ma
second session. Nti se Father Gaza fitan no che ono atokan ne kita no de me sheda mi che bi fe me se Father Gaza ebe sekan e wo kwasiga ni no na so e sekan kita Father Gaza no Honorable Asemi Abayi edien na sesei ekoso ewo nkoko krum okay die ekoso krum no ebe anotei ade chene ya ni ko na men ko la na je na kokata atlo mo se de aba no obi an tunu mfiri ho empo we bi mo betra ta ho no obi an sore on tunu ni fi isi se ye tu ana mo asabu ni tu ana mo a ye be he ne sa ne ma e ko fe no ye bi tu ase e fi nkoko se nkoko te say tension wom anase mu adwufi se no ade ne yesi enye kura tension ni bebia go from bebia yi honorable ya bedase ka cho me se da maske yo atiefo ye ne honorable Kwaku Mensa ata nkoko central electoral area oya assembly member wo ho ena odine di amaye fa Father Gaza ne kwashiga asem na yenyina yehunu se de sitie na baba bepi mu se emrantie mienu yesi babru mfie du da bia sa na omotie da bia yeso omokono omasore ene se we de fofi antoata ekun ade awudie na so mumienu no na se ba kunku baako se ababa piem se kwashiga no ye de se kan wine nanim na as nanim baako atuo no ya yi na free ho de na free Holy Family Hospital de na bankran no yes na chitani ba ko makwo wo ne sekan ku na ko twitwa ne sekan ku no e se de ekoso no se wei ehia na yonko a na se minim se wo ye Father Gaza chitani ana wo ye kwashiga chitani a ene me ne wo adekase me ne wo ntokokase wei na kwakosie asemi so mpakase bonso edi akire ade be free mo babia no yenyimaso emfrim Leicester Ghana Limited at the Yas toothpaste and in a brush abedwaso eno ena eboa na Leicester Ghana Limited say osi egu wanu mu no da bia me bisa wa no pa na me say busi wanu mre enumre me say sere ma me hwe o sere fe wose unze untime fe wose akokodro ba na hade best we see na yellow ne brown ni green eti asa Fayas toothpaste whitening no Fetchichi, Nano I call Kaneshi market, Behe, Agroni Puso. Say ya cha whitening, say ya. Misia, Abrantia Bakubia power penny. Bilams, now I say yellow, sour Kaneshi Jomuha. Now, better your customers, can't you white in the Binefacochi? And now, Leicester Ghana Limited, the mammy being a medichair, no, I'm say Facochu say, now you will see, and I say, oh dear, Grobi or Hassi. Leicester Ghana Limited, the ass toothpaste, the brush, and so come home. Now, would you choose, who to choose, Mr. Yes, chuchi no da come the yas toothbrush me ba no ma cho say the chuchi ma mo afechire wo say ye chisi ne bi mu chi ne say ochi ko ayi horizontal any vertical oh ye nchi ne sa o ye chi ne circle na no me ko hu dentist bi no kire won sa ko ya yes no ye nchi ne horizontal na ye nchi ne vertical say bia wu chi kosoro ana say wu chi de kokon obi brush what bi ye ne say ya no wo de awa wasi ye fe bi enam e wasinim e basa na wo su na wo se no na ye chi no circle as a round enti we na wo chinchim no o ye chinchim no eti wunya just toothpaste ne brush no na wo ye chinchim no wine no wo chinchim no na wo wine na wo wine ne kama no wutimi se wo sina wisiri wa kokodrum te sa Akosua Agwaboje Leicester Ghana Limited the Yas toothpaste in the brush and I make come for the ama wenumri was some pakasi about hot bite 106.5 FM Accra enti bomodia say obe phrase 0501619588 0501619588 na 0501839038 0501839038 Leicester Ghana Limited the Yas toothpaste in the brush and now the chichu see you will see ma sinya hoden hygienically correct and ma touch them so that's so come na eyi nkonua bia nso afri ho
Midimafo Herbal Center Dr. Tamada Sochia wanumri wasemi musa wo se wo ho ye we de bibusa wo ho ye wutie Sompa kase bo me pa wo ho te sai na wo ho ya na ho dodododo hemfa wuti ana wo kotodwe ana se wonantu ana se wo sire mu ana yare ben Midimafo Herbal Center nie Dr. Tamada Sunie Midimafo Herbal Center nie yare betu yare bedwane sa wo fa baabi na adwodwo anasa diabetes sesiche yare mujabroso kidney failure infertility misro kidney yare no bra Midimafo Herbal Center wate na Dr. Tamada so mfa time ento wo yare no so na wo mmoa na to da bia na yede wakoto baabi na da bia adwunso kakra ba dwunso kraji se otu eska bra Midimafo Herbal Center typhoid ne malaria wonto asema Dr. Tamada so na wo kumase ebu akwa agogo en wote se nkranfo osu se ye pa yeresa papa en wo bebo ne nsesi wo pokwase mayira nti pokwase mayira pokwase mayira na se Midimafo Herbal Center nie ayeresa nie Fred Dr. Tamada so 0244774282 0244774282 and 0500727215 0500727215 na wodem Ghana Health Services se me so nte se wo baba yiwa no a wanya emfie nkunu besidu nan no wa won HPV vaccine bia na mesro woni bi wate se da beya yebetimi ahye na cancer cervical cancer ne ade ne kokurama eto ema wo mo awudi mu ne bi nka wo ba nempo cervical cancer no na yetu asie nti cervical cancer ye unite against cervical cancer dia na se HPV vaccine ene wo Ghana Health Service e de fa Sompa kase eboso amoso ante se bomodin ha so bema na aye ntintia na wo baba yo na beko se da beya akoda na betimi anya hoto na time eba me shedro no so ba se ba beboa yen se da be ya wonyare mpo wodi eda bi eno ansa wonu mu bia no pa wi ane enumere ebedura numere se ya ba adwuma ya breye kodura numere apam dada message time heba me shabobi eti ade achi a ahode wo gina na so sa aboa papo na obebo adwuma nya fe na ne honam betutu ne bia time heba me hyanie ayaresa papa ni edu papa nie wonu moto na aduane nya wo don honam ta ye wo ya eduro papa nie malaria etadi wunya obi wa ne malaria ba no pa bi ba wi bi ba numere eye time heba me na time me de na no eba kanashi market ni jai kanashi fotugu su se ya afemi wo ha no de hye baba so Akosua time mixture no wo mato amanasen aka time eba mixture no kwanam se next time no momfa time mixture no mrefi se ye dura wono mu a wutimi dwunso yie eboa immunity no eboa general well-being ti wo pe general well-being dia na da bia woni padua ho sisi ne ho so empaso agudie ne ade nyina da ba bia da woni padua da wase wo dwunso ayo na bibie sane kama na eye time mixture duro no Dr. Tafri Jane na be wuo no so se nubra ne hama ene odija ne kwan no so de boa Ghana for friend was 0244417669 0244417669 na with them time here ba me schedule no yagia tum enumre oba pa minim se wutie Sompa kase bo wonam kwan so a wukofie aduane be na akọ no enumre wukoya abankwan bia na se koye mutu ye obi no mo pefufu anajo obi wo okro se Akosua 10 pm na medi fufu ya na doctor for no se enye de na mami musa se ana wukọ akoye jollof enumre die na nkura ne bedi me so wo bo ra kitchen ho ho na se onga ni ho a me so san wachi ho na store na ebe on ma me no tonton provisions no kwani cosmetics ne niema no ene o mo tonton spices nso o mo sanso we eton cosmetics was sanso ena we si ton provision na we si ton spices ko the other spices no uduru abusan say me ba cho mame onga classic e se numre se me ye jollof bi anasa wo de mame onga eye chicken ni bi na me fanya me chicken rice soup bi numre na me mongu me boso onga classic e wo ho ana wo de mame onga stew ni bi na me fanya jollof kama na me favorite one ye onga 3 mix na ye ginger garlic any onion no jibi so we dey paradises runko eti ebre wonam kwan so wo kofi a wo kwakọ no aduane adi no make sure so spices papa wo de be aduane wo chinchinga no nimre wo be motomoto no adane no eno nso so eye onga I know ena ebeboa nti onga mama's helping hand na se mama ne boafo ne nsa no boafo eno no aduane be ye de ongalicious eno no it's always onga enumre ye bedidi na just hot kenke enumere so pe kenke na dia na se eye kenke dia mesro ba bia ye ton kenke bia no se hu se de yellow corn na vitamin A wo mu na ye dia wo ne problem na nya fe na obi a wo ton kenke enumere ade asa na mekota bro na wo te penten kwada bi eye just hot kenke wo nya just hot kenke na eye hot ye de ma 3 Ghana cedis wholesale price na wo dia kwaje 5 cedis ni 6 cedis is legon ne spenters for crowd o mo ton do 10 cedis ni ade eti just hot kenke ya ye ne hygienically we say correct
product papa bi na wonso wagye atum 3 Ghana cedis per wholesale price and a convenience storage any delivery near the aba wo ye event bia na pese wo de dokono ba na wo de serve wo dia na Jaws hot kenke ye die mu a frɛ 025606882 025606882 tie biem 025606882 Joe's Bakery ewo domi commercial bank in Chenho ena Sompa kasie bo wutie wo mo ebo ye chidom ama bibia edimo wutie Sompa 106.5 FM Accra. Afe what bite kasiebo entwoso enie na special prosecutor tena Agyeiwaa say Owura France Freeman Saba wano aye acting head of legal affairs at the Ghana Revenue Authority wapanyipa no wano ma akere no na wo mo che no wana nyina no afa contract a Ghana Revenue Authority and Strategic Mobilization Ghana Limited ye twantia kana say SML wano mo kwasansan ye na wi akire na wo mu se dwurumudie kwoso pa nam so ama Ghana ban aboho kadwutwiridie na enekrata ya wo mu de pie montenso no na special prosecutor atena ye eba bekyerem se ehwehwemu mapa won ma hyase eye ene kwadu a ye Freeman Saba wo mu ade abɔ no nyina no aye se anam ne nsa so ama Ghana ban ahwere sika afa wo hwe contract no wa Ghana Revenue Authority ene SML won mo sensan ye no a kyase ehan ya ntom keta hye pro ye dwurumudie ne kankan bi ekoso a anso den twa ye kura anam sunti anai was a show my patumi kwaso na fei wo mutumi pe asam no poma sibre ye pa na wo kyerɛ sɛ wo hwɛ sa contract yi kura no a enye ye Freeman Saba nko ampo emra bi atwa mo panyi pa ya wono na wo hwɛ Ghana ye sika sam so ye Rakeno Ferrata wono wo munya no a won beche no afei former GRA Commissioner General Dr. Amishada Wusu Amua wono so saa na ye Emmanuel Kofinti wo munyina e kampanyinfo atwotwo wuro ekukudamu a na enam won mo nsa so ma saa contract no etumi ekoso aka wo bi ama special prosecutor atena ye de aba se ene yi a ye Freeman Saba wo mo akere no yi efiri tena de kro wo mo sanso betua na mo tuo pa ya emu oden ahwe se wo bibia da ne ho bo saa de we mu nam so ma Ghana ban ahwere sikadwetwe de ye te se ye no wonia no won fa no ho endi wo mai mu afe ma entantem yemoyi na afe yenwurem ewo kasoa of Anko Circuit Court kwa asetena na ekwawie no enkra na no bi kwakwa dema woto di free ho eche srafo nan bi ene nipa mienu bi a wo su se wo mo fra wo so wo ye national security fo wo mo bo wo mo tirimu ye se awutu kwahia be wo mbeboa ama wo no masi hinenom na ho ade kwawie e de memkyeme ho ase na twenity na no sa nipa ya wo mo so wo mpachi emu mienu a na wo no so wo ye national security fo ne de ye de wo mo akokora ama sabre ye de wakotokokum nenso nipa nan ana wo no mo ya srafo no besi sabre se wo mo wo he na wo he wo no mo hunu wo se Sergeant Henry Mensah, Lance Corporal Randinsia, Sergeant Joseph Akasenab, wone Corporal Henry Anglo wo no mo nyina sabre se wo mo asra don nsem anase wo he eno na asafo sopi nipa pani eno wodi wo mo anim bra wo mo ne nsantwerofo edi nkomo no wo se baabi asafo no wo bia wo mpanimfo nyi wo mra national security for 2 no de omodoma court amama remando na soldier for 4 no yenti so ma remando mo yenti ase because aban ahyewo atare say we are slay ema Ghana na mi nim say soldier for so mutimi hye uniform ko ye langa de dum yenti ase yenti say soldier for no so ye doma court amama remando mo yenti ase o enti ye sre Ghana ban omwan odupon fa akokro yi ene kwashabe sha odupon fa akwase na nan atopinu a ono oye ohene pon a oti ho no oye nan odupon I will stay at the name for Henny. On Yanchen cry, on Yanchen. I'll bet my partner upon one. I will put you once up with Sihne, or Kwashabi, young Pesa Basa ABC, young Fape prayer, and find 2 now. So therefore, now I quite show now police for the Bechi, or Mufi, some Pesa Antissa, or Modo Marco. But you know, when I'm was a uniform. The Biana said, so then it's Wako Drugstore, pharmacy, Wako Bunkro, will be or Tony Drew, Wako Bono, will be about Tadia so, Wako Bono, El Cosutuma, and Jim Stegana by, when do Hujuma, and for mine. Eno asafo no
Penny would do woman him as I for so pretty pancan a cassa ye ne wiena. War what you say post command and Abaso say one map papa ama say kwashiabi asunduabaho. Kwashiabi ohine wo kwashiabi a friend 9 atopi kobna atopi kwashiabi the 7th osaye lawyer oya boundary chief ma ewutu traditional area na atopi oni mranti no wama ya famda na anhye yesem nyesa anka de besi enso no ofre Akosua police for boduase police for omo bai amambaji asojafo ne necessary security for numberji oyen omo efi yensem no mo do mo ko boduase police station ampa boduase for police for no eno asafo so pani no a ene kasa yi we ye de esi wo kwahyeabe ye nam so ama national security se de wonum du se nipa mienu bi se ho na wo ye adwuma sabre ye de wo mo kokokom no Make a Leinster Ghana Limited or the young toothpaste and then the branch Abejan so hot by the Kasiebo and a Wuti Sompa 106.5 FM Accra. Accra Metropolitan Assembly Jumedia by a friend National Sanitation Day exercise nebi koso ewa agboglushi. Nebra Akosua no and Nampeni 4 etuana more efi Accra Metropolitan Assembly Mayor Kesiepa Honorable Mike Aloti or Nsu Ekobi. Afedi omudu ono mso omokwa kodi Jumedia. Na mrantie bia sori yese freba kubi kwe saba awonye mfie aduana ena ni ama onye mfie aduasen ma omunyina gbese ewo gamashi eho no omo wo so omo ma ho kwan ma meyo pa enyansiesie ena abrante bi so efa ni Emmanuel Aboaje wase Aboaje din awono so onye mfie aduana mienu ewo dansoman wono so wo ma kwan ma meyo ne officers no a wo mu free Metro Public Health Department no wo mu ni dwuma na de na Metro Public Health Department ye ne se yesi ye National Sanitation Day to obi anto ne storm eto mu duru ona ohima bi ne store de wabie ene wo mu dija ene o me so wo ye hwan sa wo ye ohima wo sa wo nye ohima wo store ne ye betum etu wo mu tumu no ena sa mrantie miensen soro ye se hwe na wo ohima so na ba betum ye ma antum na ne wo mu nim se meyo a wo no da Accra Metropolitan Assembly no no so ka wo mu a wo mu ye nsiesie ne ho eti sa de ne wo mu ye ne shempanifo bufo sabre yakwa akwachi wo mu ne ye chi wo mu no ene wo mu se ko mo fa so si meyo no kwan na so boy ye de ama wo mu no ye se assaulting a public health officer of the Accra Metropolitan Assembly obstructing the mayor of Accra. It wedi entokwa chane wako kantokwa esene wo wa ma wo techirema aye ten achen wano ebi na akwakoto wo mu nti wedi empanifo chire mu se asemu aba no se mrantie yi pa se mayor mu a na wo no ye nsiesie na wadu store no say na hwan na yesiesie ho agbobloshi ha wo bie ne store yi wo mo say yo hema antie ma wuntum na ono no e prevent mayor no ono pia mayor no mo say share and we dey wa assault public officer eti asem wato ama sabre nkrofo ya che wo mo sa wo ba ye Facebook page na ba he wo mo nim bi o mu digina ho ba ko na atade ye hye no shirt no ya kire ho 47 apam 47 years ebo ho ena abrante ba ko de wono otimi se wadi amia wono atimi wagi atimi se ye ti tokwa bayi nie e se no omunim se eye mayor no omoji se bia nipa bi na free Accra Metropolitan Assembly abana wo mo ye nsiesie ti wo se mayor no ankasa na gina ho no a wo pia mayor asi baabi na afeso officers no wo mu pia wo no eti wo wo mani mobomobo bi wo mu di sia na so sabre na wo makaka bensam no ba na aba sabre de emperefo se ye de abanka ba gu wo mu nsa ye de subo abo wo mu a subo mienu assaulting a public health officer or Accra Metropolitan Assembly na obstructing the mayor of Accra it wedie ne aban ena e won tokwasase me yedi akire ye be free ma babia na tie fo ye nyuma so emfrim Abusori twansam no eso on manyamfo Emmanuel Amako fibu a wono ayesoafo a Ghana ban de ahye ne nsase ye nsase ne nneoma odoma komade agya no wonhwe so yi na wono akroya National Anti-Illegal Mining Operation Secretariat ye twanti aka no se 9 months wono na abusua wo mu bu akonta edema no na wopanyipa no de krata apiedwa ya Media Relations Officer Pakwasi Skandof na ne nsa ehyase emu sem kakra enie wan mo kyeremo se atena no
ene atwa nsensem ahodo bi a ene nam social media no so ene mu videos buburuja ne nyina no aye ebra naimos na wotwe wieye wo mo bo anan ekọ broni krom ye no ben hwediem ahafo mantamu se won mo ekọ akoye operation wi akire kwakyekyere mabunu no bi a na won mo etu gala na so mrahye badwani na sabre no wo hono no ama kwan wi akire mrantie be sa hansia wote wo mo nyina gu mu ya jese naimos adehye ekọ ye de wo buru wo mo buru torofo sabre no wose ne nyina no nani atwa so ewo abafo ntentafidie no so na panyefo se panyi wo dua matemante enti asam ne bai no mpese wo bepre ne ho no aba baka bibi a enimu bewie akire ebia na asam no nte saa nam sunti wanyanto boase pa ama wone ne mrantie no adi nkomo na wone won mo di nkomo no so no kwasam ne se obia aboni nkuru akyerekere mu sane asam no ankasa esibisi ye na anam so ama enayi asoye hwe yensa sene nioma odoma komade adom yeso a wono yera Emmanuel Makofibu a eda no wakyerese de esi ye no entwa ye kura no kwasam se wo ma Ghana ye esi ho se yensu wansu wasai ye kwa ibretu wasai enti yempa anamotu papa yebetumi dia bon bra na so won mutu ho na mo na bewie kire emaburu besan so atwa wo mu mpredie na se ano eden aka ho bi ama enayi one speaker of parliament yera urban smart na Kingsford Bapen wo mo akwa hia edikasasie ama nya no nko a wo soafo ye wo hwe afisem ne amanyoyo won sam so mancherepo yera mu ntaka Mubarak wo mo so akwa hia ya nei wo mo hwe kwampa saade no wakọ so na wo twena wie ye no wo betumi dia fa so na hwemu mapa bia da safata won mo wase yetwe won maso ewo ho no safo no nyina ebetumi ababukum na won mo sra Ghana fo se adawroma asoya no wo ho de ma obibia kyekiru ano se yebebo yensu wansu a yakwa ebretu eho ban na ansai na mom se susuampa se maburu no ankasa sinkete apase won mo ha atwene dia ene na asoya no so won do mo na abesifom ene asema esi broni krom na no memene da na mo so mpanimfo ebinom kura no mabunu de won sake kan wo mo ye wie ye wo mo tututu din bobo ba wo mo abo asutifia na afomra se bedwani adaji Collins Dauda yabo ne din aka ho no wo so wankasa tu ho ye yibone ena sabi wotina se ye nyahwe woni beba ho so no waba no ma no wasa wo che na de ekoso ewo broni kurom no wono sabre no kura no Pan African Parliament meeting ase ewo South Africa na ase emu ho no na wo mo send the message no wo mo send say de asie nie enti wo di kan kura kantra assembly man say wo kɔ no wo nkɔ hwɛ de asie na wo ntoto nema na so asempanyimfo antie no e kire na wo ka asa ne tifie mra say badwani Ebenezer Kwakwado wo no ben ho de wo nuru ho ye kɔ wie ye kire wo kɔte ye say emabunu ato ahye na mosofo so na wono pa se wosoma se ebi nkonko ye nyamra nsem ete saade wonim ho hwe na ne ho so nsa abrebe wa ahoro ne nsa e de afidi sa asem no Mr. Story break it out. Mubusa adu said, adu nyambia wokon. Fano na no mukoye. Oso ne vice chairman and a driver. Omuna miensampe and a koye. And my understanding of the story say attack in the police station. And this one happened in Brunikum. When the swans were in the caucus of Brunikum, which is not the same as Redeem. I want conscious a be Redeem. And yet you want a police station or a branch of Mukochin and the minister or no or to waste. No, they are no process waste. But he's not doing Galamsey said the canon, Debbie. Digging and destroying water bodies, Debbie. Oh, you know, you're doing the hand and family. Come to the first little bit, my year. Am I a water bodies in any here? Near forest reserves, you are protecting. We support it. But to say, so you couldn't, my friends, uncle to soldier, Namina soldier and Kaka. And no timber by your bonnet, and my smans won't cause for tax and go attacking. First time in Parliament, it will go to tax and go attacking Namus for. Does it sit well? Abba. Social media will slaughter all of us. Social media will kill all of us. It will destroy this country. Abba. Social media. When you know social media na so jegum. Ebetimi asa ma no Adaji Collins Dauda Sutifia for Emra Sebedweni. Nenso sade asemiti no. Post sadom pani a wotue no yere tete yehonu. Ene CID department no asomu a ehwehwemu mapa bia wo mo ya kwakosi ase. E wo mo se na amosofo yi enya nema biche efiri
wɔn mo a na ɛwɔ afa hɔ mabunu ne nsɛm ebi yɛtu ɛne ka wɔn lansese yɛ na nso ne nyinaa no nhwɛmu gu so kɔ so meka wo sɛ Sompa kɛseɛ bɔ na wotie fi Sompa 106.5 FM akra na awerɛhosɛm bi free English amanfrom ɛne wɔ South Municipality wɔ Greater Accra region ɛne sɛ taxi driver bi akromfo am robbers abɔ ne tuo ekunu na kwa mo fa so bɔ ne tuo no emu ɔwrɛm enti ama manfo busa sɛ nanu fiada no de esiye no ebie na bibie si pen na nam so ma brantie yi wo mu ku ne yaya efiada na no pa no efiada homa anopa no onum ho no ana Sompa kase bɔ Kaneshi market ya ne ani abere afa ne ye kasa no saa abere no mo so abrantie no so asɔre ɔno so nenam kwan ho ɔno so ekɔ adwuma ɛwɔ American farm ɛwɔ English amanfrom ho saa ahomachi na onum ho no a na abrantie o mo se eta afra ne Kwame na Kwame enam kwan so no ena akromfo am robbers omo moto bikes so be 4 omo ba ne ho ahomachi na onum na mekan saa 5 am na ne yanso agire mu den e wo Kaneshi obi ya adwuma na obi nso so e bokoro no na eno omo se omo mpotam no kire mu se saa nipa ya na omo moto bikes na omo ye be ye 9 eti abrantie nso no ono so aduru Roman school area ho no a na oduru ho no na okwa akɔfa car na wako baby wo ye adwuma fi so mo so ye adwuma ma contractors bi o mo ye adwuma wo Akosua Weneba Kwantempon so Akosua Weneba Kwantempon so one ho ena sa brantie wo ye adwuma eti wonam kwan so a wako akɔfro ka wako peka ne bi akɔ ena na eya homachi na onum to omanfo enya ne kora nipa kora ena nam ho eti omo hu ya no se emrantie 4 no omo motorbikes no omo si ena omo kɔ Kwame ne ho ena omo so omo ne Kwame no kasa ena omo ka che Kwame ne se eniem ekuta no ɔmfa ma wo mo eno so onfa mom no ne wo mti na me se Kwame na gin se nkora na ye nkwada se wo mkuta tuo etu ono wo mo prese wo onfa ma wo no mo bo ni tuo wo ne mfim no anu wawu o mo bo ni tuo wo ne mfim enti wo mo ade de wo mo nyi ni se ye am robbery keke bia na asem bi wo ho e se de ade ne si ye na ye wo mo nwanwa e se e ya homachi na onum a nipa nso wo ho nkrofo kwa adwuma nkrofo kofa ka abrantie wonam kwa ho sa na okutekuta ne ma bi ana nkrofo nan so ti motorbikes be yemienu so na o masi ana o ba ne ho ana o si de ekuta no no o moji ana onu so hu se na mo nkola nketenkete ana mo baji ade afiri mi se bon so e be ma ne ho oden se na etuo kuta o mtu no o mo presa no o mo ma etuo no so pay sabre policefo esi wo mo hwehwe sa asem no ma o manfo wo mpotem ho nyina nso o ma kire o ma dwene sa homache ne bro mo tutuo no o etuo osum etuo mu osum o mo ti pay ni obia ne obia dwane akwhye dem obi okofro car kura car no kura de o chi car kura kofa left and one am right chesa homache ne de emu ye den papa e wo English man from asami apolisifo guso ya asem no mo enhwehwemu na Ghana mampanyi Yera John Dramani Mahama ena wane jama na ban no mampanyi Yera Frank Water ehyiae na eye Jubilee House abankese mu ana na nkomotwetwe ekoso ne nyina no ayese sane ba na aman mienu no nkitawode sonko eda won mantam no ebeso se jama na feso krampo bambo mu nsem won matumi ayiri mu akitiru anenkran ena nam so ema won mo ediri sanhyemude no na ebra won mo hye no Ghana mampanyi Yera John Dramani Mahama wo fa sa kwanya no so Achurchron Sampi no amu titiru ane bambo mu nsema kwanya wo mbefa so mbayiri mu ewa mayimi no ntem continuous dialogue and engagement to be able to resolve some of the mutual challenges that we commonly face. The Accra initiative was set up as a platform for our joint fight against violent extremism in the West African sub-region. Unfortunately, currently, the AES states are not participating in the Accra initiative. And so what I've been engaged with is seeking a new platform that can bring them on board, because the fight is not theirs alone. It's a sub-regional fight, because violent extremism is like a cancer. It continues to grow and spread. And so currently we have discussions. I was in Mali a week ago to discuss the issue of a joint platform where we can collaborate to help them, and the international community can assist in the joint fight against violent extremism. I was returning Kai Aya Ghana Mampanyi Yera John Dramani Mahama. Minister for Communication, Digital Technology and Innovation. One so ana oko ngo ne pram afahwa woye mrasebejene sam na te George na pani wakasa Public Accounts Committee no wogina ye no wo chese sei
wɔn ma yɛ nhyehyɛe bi ɛbɛboa ma wɔn mo a ɛnɛ wotumi de amandeɛ si wɔn so na yɛde wɔn nneɛma abɛsi wɔ aboboa no career service foyi yɛte wɔn registration so sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mmabu na wɔn afa ato wɔn ho so sɛ wɔn nnwuma no wɔano aduane mmɔ wɔn na wɔn ho nso bɛhenha wɔn mo nti sɛdeɛ 170 ne akyire na kyerɛ sɛ 1000 o ne 70 cities sada so any registration no nti ama bi mo kura sɛ ɛbɛyɛ na wɔn bɛtumi register wɔn nnwuma no wɔn yɛ ne lelɛsura la dan mu nkyɛn mu deɛ edu baabi a wɔgye delivery kura ne phone adum ntumi nkɔ nti sɛ ɛbɛyɛ na saafoɔ no bɛtumi ayi wɔ nim na wɔyɛ adwuma no sɛdeɛ mmaraseɛ na wɔn bɛlanse senti no wɔn te so ɛnkyɛ bia wɔn de ho bɛɛle kɔtɔ mmaraseɛ badwafoɔ anim ama wɔn abobo ho yɛwura sam. We've undertaken a review, a holistic review of the Postal and Courier Services Regulatory Commission as part of our broader policy overhaul that we're doing in the ministry. I believe that their legislation is over 20 years old, and so we're currently reviewing their legislation. It's part of the proposals are to move them just beyond postal and courier to even take care of logistical services, because when you look at the evolution of time right now, you realize that a lot of logistical sub-service providers are actually doing now postal and courier work, and so they're outside the remit. It's a gray area. They're not captured by the transporters, and they're also not captured by the postal and courier area. So we're looking to fine-tune the legislation to ensure that we make it Postal, Courier and Logistical Services Regulatory Commission. That work is going on. It will come. We've put out the request for inputs. Any era Sam George and watch say courier service no. She say said the be na obia betimi aba nsa homa no bi ho nti no. Wo mo tete registration e bo so. Wo won license ye, wo ya wo di ankran so. Kojo license. Yet workers here bonus na yet also was one for share and woman so your honorable Haruna Idrisu. What the two Ghana Tertiary Education Commission J take for him say one more to say public universities nibi wa school fees and tuition fees and say ye kana wo no tuan wo mutum eti wo monhwe na sa unauthorized increase ne say ye ma ho kwan na school fees na watum na ye denden ne tawe no ana obetimi aba fom o se nche kwa na ban de betu just say ye free bibi no fee stress policy no enkwada no mo ko school first year no na say afi na di kan no enya de school fees wo betua aban bese kukuru ni nyina no ono asoa ni asabua enkwada anasa persons with disability obi a wodi dem e wo nipaduam na okopi a public accounts committee of parliament ene dey ena honorable Haruna Idrisu ebo amanese wate se schools ni bi wo ho asanhye ne de baninti no wo ma ye ho agye se school fees no wo mo betumu bebre de enkwada ne tua ne de akye wo mo ade no no mo be sempanifo so wo mo nya hwe yie se de be ya o hawo bisa no emma eti Ghana Tertiary Education Commission no JTEC for no e yo ma sede so mo be hwe se public universities and also suapon ahodo no school fees no wo muntum bebre. Man, along the line, I probably may even have to come back to Parliament on GTEC. They issued this deadline that institutions were not in compliance, particularly those providing private tertiary education. If you don't have a charter, then you may have to fold up. Government is reviewing that position, and there may be a policy review of it to extend the moratorium, but certainly not to perpetuity. But we would give them some space of time. Chairman, noting that not every qualified Ghanaian student has the opportunity to be admitted into a public tertiary institution. They will be in denial if we were to be high-handed in terms of the regulation. But that's what the law requires him to do. Any yeti ye your swan for Shagumesion so Education Minister Honorable Haruna Idrisu na wobewie no and was sign editu dwabiem se finance ministry aso ye hyesika samso no amikatante abasahare so omo honya ha na Ghana Student Loan Trust Fund no omo fa sika ngum bete. Chairman, I'm before Parliament, as you recall, and seeking a review of the Ghana Scholarship Authority. It is my view that in future, these two institutions can relate, so that into the future,
we could have what pertains in Sri Lanka, a Ghana Bursaries and Scholarship Authority, so that one arm of it will be responsible for bursaries to pay it to no fee stress category of persons. So now you say no fee stress, most impactful initiative of President Mahama. Now, if in September, October, November, the Minister of Finance is not able to release the money for student loan trust, it defeats the purpose of the intervention. You're asking the student to go and borrow. It's the same student who is in need, who doesn't have the support. Additionally, no hiamwa, woni kapre, woni dama, na akoka chense won kobe bosia. Enti de ye nyina ye nkoda na setemu yedie ene nkanko efa nwomasuamu. Wo sofo hwe nwomasuan so Honorable Haruna Idusu ena yete ne no. Warren Centrofo Shemudie bi awon kramantamu. Where Ghana Journalist Association in Centrofo Kubatan ye wo maimu and a fair president ya wadano. Ora Albert Kwabna Jomfo Ekasai. Na nankasa ne nyina no na ya desrode ya wode ma Ghana Police Service ene wo mu ka bi wo msen kamia so ma Ghana de. Sabi wo yensem twerani na ho ka. Na akwa se wa konkon enya de obi abeka bi de ama wo. Sa de no akoso ama 2016 arewosam a esiye ama nsem twerani ba ko Tiger IPI no ka ho. Ahmed Hussein Swali ni pabonfo ko bo ni tuo bepem ne. Asem no mu hwehwemu ekokọ ba wie kire korade a. Kwa to se asem no January baba yi na so tirinti one more chiridie na saade no akwakoye o ha kese pa e de baba to nsem trofo so e da dwene ho senti nei se koba no se obi na duru ne so a enkanipa no anyambia posifo beja asem ne mu court nso bese ne sei nam so nti wo mosere se Ghana Police Service asem ne nwu sa wo monsan konya ne biem na asem no onsantena so. Attacks so far recorded in Ghana from January to October 2025. Ladies and gentlemen, so far the records available to us indicate that 13 attacks on journalists have been reported from January to October this year. From January to July, we recorded 12 attacks. With our intensified advocacy and stakeholders' engagement and demands, we only recorded an additional one from the Central Region involving Kwame Esau, Onia FM correspondent, on September 25, 2025, who was attacked at a mining site at Trifumampong in the Central Region. The attacks have decreased due to ongoing public education and engagement. The DJ would want to single out and commend. This one is a special commendation because we criticize them when they go wrong. The Inspector General of Police, IGP Christian Tete Nyonu, and his men, as well as the leadership of the Ghana Armed Forces, for the assurances and efforts to sensitize their men and women in uniform against attacks on journalists. Na kwekwe no baba se enei nyame ya domu a na wotwe yasim ye na wieye ayade se wombebo nsemtrofo abaso na enya baabia se asantemantem ko pokuma se menhia fikasiem e wona sa abaso bode no ebekoso a ne nyina no ebeboa ama nsemtrofo nso mu atumi ayetuo eno so sei eno se nsem. At the same time, the Speaker of Parliament, Right Honourable Kingsford Sumana Bagben, and the Acting Chief Justice, His Lordship Justice Paul Bafuboni, are our special guests. Colleagues, make sure you are not left out of this historic event, where about 35 journalists and private media institutions who have distinguished themselves over the past year will be celebrated for their sterling journalistic work for the country. This year's event is under the theme Safeguarding Ghana's Future, the role of the media in promoting peace and the fight against calamity. Almost everything that we need to do to have a successful event is being done. For this prestigious awards, we want to thank all our sponsors, especially. I was your way, President at the Ghana Journalists Association, Ora Albert Kwabena Jomfo na Manaboy, Yamanaboni, what you and Kerfin Kramantamo, Nana or Ponchiku, and the Besumie. Sabra Krona na Concerned Drivers Association of Ghana. One almost any and central for Abwa 9 Ako Kaswa Fete Kakraba Tempo no so. Na eno contractor adwumayɛhyɛ ne nsa Nag Fairmont Construction Limited. Na ɛhɔ yewura Jonathan Akon one former ya wotua no. One nsɛntwerɛfoɔ no bɔ nkɔmmɔ no wɔkyɛ sɛ kwan ne deɛ ayere so a saa Kaswa Fete Kakraba stretch no wɔno bebie ama adehye no anya ho mfasoɔ. Titru ansa na bronya kura duru sa de beye na akɔne abadie no bronya mu emu beye de. Excellency said, he said Ghana is going to be a construction site. So we will plead with all drivers to make sure they comply with the rules and regulations on the road. But we will tell the contractor
to do a nice one, like the one we are standing on, so that the drivers would light on it. So as he continued to do the other stretch, a lot of accidents and traffic and other things goes on this stretch. But we will plead with the contractor to make sure he does a good job for the drivers. We are very grateful. No, Jonathan Akon. Na ni nyina echi na wo bo mampani Mahama aban abaso se wo ba ye adwuma na wo mayam na ka sisina waba abesosom na wo to aso no won be sere se won koso no wonkutamu sa e magana fo nya so mfaso na ye dru chiapi ye dem ne dem no ye dru chiapi ase ene mankranso kwantempon a eno ewo sunwane main road ana se sunwane kwan kese no so adehye ne akwantifo se wo mo bre entimpanifo mrem de enche se sempanifo mrem ne se kwan na tete e kwan ne nye na kwan so nya wo bre ayese wo akoda na so odin obantan wo bre e kwan ne nye enti ede wo bre na eba na tore bi kura no na obi ntimi nko obi ntimi ma de ma ne ya tete ne kura se twapia se mankranso kwan so no akromfo etimi hye wo mo kwantimfi no omo wia wo mo gigi wo mo ho niema nyina akwantufo a mekopa bibia bedie ne mebeye den nenam eto mesre sempanifo mrem elodu from Kumasi to Sunyan na free Kumasi nyina besen ko kamankranso no ekwan ne nye titru free mopa to mankranso no enye kura tutu etoda kasa kase no kura timi bloko eme esan dan ye ho kofa barkese yesan za kwan ne nye no omo yate ko se ha bloko na omo abe bloko. Flying this road is like playing a TV game, car race. You'll be dodging, swapping, and it's not a pothole, it's a manhole. I'm Robert Staber or Moba. Me now for be crown or Mobachi or Agyeiwaa Ska or Haya no correct. I'm Robert Staber Bohapa because of Kwana and Yaninti. Nancy Yano make chas or Kakramaya, yes, we had then we drew how about Tobo or Tobo. I won't say I'm Robert Acrosso. Enti akromfo ne de wo mo tete wo mo so wo mo ba wo munim se kwan ne nye na wuduro nso se wo to wo bo ase te sa chechede nante se wa anye ni nya na se udi gidi a ene wo na ma na wo ka na se na awai na wo agya hokọ eti wo muduro no wo ye bokọ nso na akromfo ne se a ye nso so akwanya no aba opportunity no aba se ye nso ye bewia mo eti chiapia se mankranso kwan no so de ko sunyane kwantempo no so no masre se mpanifo mmere fi se ama kwantufo ayedin ama asetremo ayedin enam kwan no a enye no na enam se sompa kase bonso ya fato ye ho so se ba bia kwanya bia bra no ye bepo hu dawuro no ene ye de ye ni kire ho ene ye yi mpanifo aso tie gidi se ni monimu ya mpanifo atie na akọ video no se de kwan ni sitie mfimfin tokuro bi yedamu we de obi be se Akosua enye man hold ye nipa ho na so opa chesa ne kakraka anase elephant hole ozo ka se man hold dia amon ka se elephant efise bi mu emuso osunu kura timi wuram eti se wo hese de kwan si atete no a na atete a wo sempanifo emrem na State Housing Company warmo so dia basa Anton kopem se afi ankwana wiye no de na ne yefra na se 24-hour premium and express center no na warmo tumi abiebie dodo no a na aboa ama warmo customers nso ehwo tumi ahenha wonom managing director at the State Housing Company Agyeiwaa John Bawa na wonen sentrofo ekasa ya watcher se wo kwakwo hia sanse aban no kura peso otere ne kwaba mu 24-hour de ya dwuma nam sunti wo mo nso hunu pefe se wode sabo tayeni ni swade hunu ese wo mani so a ababoa mo customers ehwo atumi aton. The company will also officially launch its 24-hour premium and express service center before the end of this year. This new center will provide fast, reliable, and customer-friendly service for all payments, documentation, and client support, with a 24-hour turnaround time for some of our services. In addition, our finance, estate management, customer service, legal, and various teams are available to offer support to all of our clients, providing you with more flexibility and convenience than ever before. Anwachino no panyipai sanso de baba to aswache musa anei wa one more customers nso a eka wo de one more e mo ba sha se mu tuatua 15% discount ena nso wo de ba ma mo na atumi aboa amankitan wodi a edamo and State Housing Company ntemo no atumi ayere. So today I am pleased to officially announce that we are embarking on a revenue mobilization campaign. It will run from today, November 3rd, to December 31st, 2025.
And what we are offering is a 15% discount on all outstanding fees and obligations owed by our clients if they settle their debts in full during this period. This discount campaign is to ease the financial burden on our valued clients while encouraging full compliance. It is a limited time opportunity to clear all arrears at a discount and secure your ownership rights as a tenant. So I'll go into a little bit around the scope of the discount. I was on your turn and career managing director at the Master Thousand Company, Ora John Bawa. Kane asensen tramra shebedwani na sesei nso wayi ne hwene so na odi sonofo mu no wo prese wo monfa franka no man no wo medi so ne mfa mpre mampani agua no eyewura ken na kompre kwa Japan na wodi asem bi ato se wo mai Ghana no eda hɔ yehuno saa no ebetimi ayeye pa na ebeye yi a na ese resete eno so nye watch bi ebo na akɔ resete na mom Yesu ne ye ban ene ye adwene ne ye na wo se resete eno so betimi abamu a wono ma ejina mu bra ne pa ye papa mu asofo nsore no na efe amanyofo hyebo a wo mu nisuo no ama nipa gidi e wo mu ayira sa na nsore no nso betimi abie nnwuma wo mu bie nnwuma asafo ma ne benya bi ayo ewia sika on benya wo mu no on besan de aba beso asafo no eba ne se ebekwa ni mu pa enti wuyi asofo no ene amanyofo ofiri ho a ye resete Ghana no a se tie bia ye besan akoyenchi. I will go straight to the point. Archbishop, Reverend Ministers, Pastors, your word is powerful than the politician. The people, the citizens, believe in the man of God than we, the politician. Why? Because we have lied to the citizens of this country so many times. And even when we are speaking the truth, they have doubts. But when men of God speak to them, take it wholeheartedly. So when what is going on in our country, I will plead with the church to do more to help the country. I hear the situation we are in now. I think the church should be bold to come out, to give direction. Who should be the leader of this country? Eno era kana Japan ene kasa enti asofo no bam na wo mo kana properties so say utugalam sa wo nko heaven satie bia wo mbebo hu kura anhwe a wo mo nko ho abusua kai hu no say Leicester Company Limited na nwumre wokuta yemu wode na Yas toothbrush ene ne toothpaste no aso yasene na time herba nso ede malaria duro no ena afi wasade immune booster herba na ka ho na wode aso yasena Endpoint homeopathic clinic say ansa na ebe ende kura no abusua kai hu no say obetafre wonsa wotafre ni yi a promasidofo wo mo onga no mama helping hand enu achi no ma wire mfi se ubedi dokuna ya didi enyame ehira so ye de Yesu nso nanu aye eno no just hot quinke just bakery for wo mo na yeye na midimafo heba sententi time de yakase no so me na ye homra ne ye ba de aka akire ye de bema Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wosi o do na so ni se mede Yas toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima menya homka senti na ye bokoi na me all time favorite Yas herbal toothpaste ene ne brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na eti brightens Yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi enti na wosi efe na Yas total care gel toothpaste and the brush ni die ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham. Oh yes, enu kretrodo Yas herbal, Yas whitening and Yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588.
right. Leicester Ghana Limited. And the ya toothpaste mo ahodo. And the brush abedwa so abeboy. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani won't here. Passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Hey, ene sa Accra ne bote we demo. Ani ye demo ampa. They say there edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Edujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said there ayaresano I am more. Oh, Missy Minim wife your copa war. 1 year 1 city. Need send beto mo ansa ye TS kano. Miss me connection na and sheda nko ye na esakakra. Ti say wa page mo ama hodiam bem. Connection ne wo de way. Wa wo de ba de kro. Wa ba do kro ba do kro ye ka stroke nso de. Wa fa no small. Chese agidi wa wu ani de asie no. Yare bia etatia e wa Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say omo agogo opposite government school no. Ena nkra so obepiem e wo Pokuase Mayra kwan no so. Free doctor 0244774282. Number 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Obiari hia emwa sonko bia ebema ni ane opepa aye de chenja onga mama sano boafo FDA aji edwadie yin krato ya so sano boafo TV Emma Akatuapa. Emma Akatuapa and public house Sompa Kasiebo and Augustine Wuti fi Sompa 106.5 FM Accra. Leicester Ghana Limited omudi yan toothpaste and in the brush abedja so Kasiebo and Wuti no. Adehye wo bompata se wankasa wuti ho yi bone na se wo yefunu ye wo yana se wuti na se wo fekire wo se na wa amfi ni ye ni ehunu ye de plaster tare so de a ene wankasa wo jejireje etu wo ntena wo ma bompata ene wo Asante Achim South Municipality wo Ashanti region wo nsa se nipa bi fo mo se kan enwa nanka etu wo ka mo manfo ate mampanyini bete na nanom ahemfo badwa bete na wo so afo hyensa se ne obade agapade so bete wo tikrewe ni brewe so otumfo se tutu otosomienu na ye ba odi ane akọ ye ntuma wono so bete King Solomon bete bompata hene bete na efa penten wo nyina bete na oma momumu so de ente so momumu so se wo mate se adwumaku bi efa ni BB Brothers Limited wo mo se wo mo oba na oma ba betu agudie wo mpotem no se aba na ade yenim ni akoso ewo aman ne nkura yetutu agudie amansa ase na tete se kontebe na ye nananom nsanse omode ama ye ne de ye nyam emfa ma wo bia enti o ma ye demonstration wo ma te wo ho gumonten so ye chekase de atia every say wo mo ate se sa BB Brothers Limited for no so mo be prospecting na wo ma hwese e wo betu agudie na mo se bompata ha e wa Asante Achim ha ene na nye ha dabi ye de edi fufo ye no mo nkwan eti ye ma wo kwan da e ma bibi sei ensi eti bompata traditional council wo mo de krata kwa akomo wo mo Asante Achim South Municipal Chief Executive Officer wo mo di bi akwa akoma no wo mo di bi nsusu ma BB Brothers Limited for mo won kran ha se montena mo nkran na se mo tu fa so okore aba Asante Achim na ma ba bompata krom se mo ba betu agudie se mo be prospect ne mo ahwe se be yi a da bi nya ha na demonstration na tie for mo hemfo nyini no United we stand against mining wo mo so mo ma obi akwan e ma bompata ye ntu agudie wo ho na bebre tutu agudi asaya asase no wo mo nananom brei esam wo mani mu fifire na agya asase papa de am wo mo so be gya asase papa de ato de amanchirima etinye BB Brothers Limited fo na eba betuo abetieti wo mo fa hodie so na agudi etuo na wo nsunsanso bebre yenya wo mo no mo fa asase ne nyekua eye kua adwuma no wo mo pe wo mo di wo mo ba nche no wo mo ba odi mo fufuo di wo mo pe sa nso so no sa kakra bi wo mo benya bi eno a eye nkontomre no mo de abo mo ampesie bibia emre no mo de ayi wo mo nkwan yenya wo mo no mine no galamse e wo bompata na de asase no
wɔn mo ahyɛ so no baabi abɛduru no yɛ mma wɔ bia mfa bibia mesi so entu no na sɛyi ɛna wɔn de atu dwa asema ye kan ne se kompata ye mpe mine wo ya no ma ko ka se media ne de legal mine no enne di illegal mine eba mine no enne di galamse eba kompata wo se de asasi sitie wo se de yensuo esitie na se mine be krom ha tie na kro we se ebe ye wo no be se ebi se ye na nanom ene ma amenom ene enuan ma okrom ha wo mo kofu mu a ensuo no mo sa no mon kan se Ghana efa ne ye galamse ayense ensuo efa ne ye mine ayense ensuo fan the air mania, yan sense, fan the air mania, yan to cocoa enwu. Enti either say illegal and illegal. Nina dream pranana edi. Enti asa man say pet mine. The mine never chroma. Yina enim since I saw the bar. Mine bar at the woody bar at the teenage pregnancy. A bar at the com ever chromo. Everything. Enti a whole near money mine and a whole near ma apart from the sense USA and Sassy and near ma account. A home painting qua any idea. Mining no use chemicals. Ai was mining no chemicals na mudi djuma. Baby a mining baby amudi nso be adwuma musunso no mo bo ho ban. Na ba hye se de o masi ahye tuntum ne kokko. Save Bompata for the future. Bompata deserve better than mining. We stand united against mining. It way a Bompata no asante achim south no mo se obi a wo ye prospecting se bia waba se me ba be se me tu agudi ebe ye bia mo mpenti no ma hye tuntum ene kokko no na omo ba wie no ene omo se company bia aba krom ho adwuma bia aba krom ho se omo be so ahwe se tu agudi ebe ye yie no obi ensusu ne nkaka no wonsesa ne nkuku ne nkaka no wonsusu nka ho na won firi kro no so nko Samusha Sua Ekuramia, baby of medical double testing. A one way so a friend bedu, Monsha de Nia, Casadia, Yaya Millionaire, Mebacola Ketua, Samani Bacro, say, Obet me up on you say, Yapa Wasua, Yabawa Pala Meditem, Yan so funny, none not to for, none about Aroma, Maya Samo, Yabato, yes, Samo, President Mahama, MC, Last Minister, Samus moved to the I'm say, Asosa, Adia, Opatamai, Yadia, this lady to him. And what's now? Now, yes, say, Grandma, I do almost 1 month. Must million more day, but your question is a Monte Crumanas because she'll be in here, 2% better no money in Subiano. And to where the young to cross a man as a bibia, the best friend and anonymous, a more day, you money, Banese, a motion ye and Uncle Fa, and to quiet, Nayamoko no by. And yet, my name, I a penwa. Yempe mining wo krom ha Bompata for na afechire wo masaka nokre prekope edisu nyina agusu akogunsa se obia wode na fidi ababia won san ensesanko afei ko amanamisemu Israel mine mu ne yadri na wokọ Israel video bi apie monte so efiri na no na wotwena wie yede ba na video no wanante a ne nyina no ayesa Palestinians adehye ne bi ana Israel asrafo dom akire wom wasie na ayakaka de ne ne ya de ya wode hye wom no enya sem keto makura anam so ama video ne ba ya no abeda dwasemra bi atwamwo opanyipa ya Israel asrafo dom no no ye wom mra nim ni kese pa Major General Yifat Toma one machire no na kire one machire ni nyina no asam na beba no ana maami ahya ase so wo ba monten so beka se wa resign ne wonna nya adwuma ne biem sanse wono akasa gi blame ne de man ho se enam ne nsa so na video no eba monten so nam so nti wo mo emfanche wo beka wie ya pa no wo yeraye enti no mo hwe na kire akwa mo hunu mo nim se nipa bonfo bi na akire na sie se no wo hye beach bi ana wo gye na ni no mo kodro no se brai never can once him. Yaka say dear apostle domo ewo Israel mine mu no. One match maame no etro se nam ne nsa so na video ne ba ye na yaka de ente se Israel asrafo ade Palestinians for na famu dia. Wo mra me kyerɛkyerɛ mo kwan ya wonam so a what say video no epie montin so. Kasebo no wasi ensama ye de sommo ene enumre de di makotene no ebini. Asoje fi south mra se bedani Alhaji Collins Dauda se na mo sofo a Broni kromu mabuno koto shay wo mo so no wonim ho hwe Sansona special prosecutor tana yedi abasa acting head of legal affairs the Ghana Revenue Authority or Freeman Saba one machino Honorable Haruna Idrisu our young swafo a wahwe nwomasuan so de to Ghana Tertiary Education Commission JTEC for nim say public universities and asuapon ya aban dia as school fees tuition fees no wo mutumu no wo mo nhye em wo nte so
sada ena yesen wura nsem foforo mu yewura ken akompre kwa Japan se Ghana ebetimi agina yi a ye papa masofo ne amanyefo nkamu na yakɔwia no nyina wɔ Israel man mu ama asrafo dɔm no wɔ mo lawyer panyi ababada dwase Israel man no akyere no na amrantie bi nso a mayor wɔ mo tietia ne fa ahodie so ebra wɔ mo kwakoye cleaning no ɛno nso yɛakye wɔ mo a wɔn de yaban so anya asɛm na kase boye si na nwumako ebo ye chidom ye Leicester Ghana Limited wɔn de ya toothpaste ne brush abedwa so onga mama ne nsa no boafo midimafo herbal center Dr. Tamoda so Joss bread and pastries wɔn de Joss hot cake abedwa so Tam herbal mixture eduro no ɛna no achi no so Ghana Health Service wɔn si HPV vaccine wɔ oba ne bi na kase boye fi Sompa Accra no ɛsan so ɛfa ye headquarters wɔ Kumase Sompa 93.1 FM Sanso na yiko 100.9 Adamfopa Radio Paris France Takwa Sompa Takrade Sompa Techimai Sompa Sunyane Sompa Nkranza Sompa Doma Sompa Mankesim Kingdom 106.1 FM Decoder Suya Sompa FM Facebook Aya Sompa 106.5 FM Accra we like page no share and Sompa FM live your website www.sompaonline.com and obenya Sanso and a Kanesh Urban Radio our Kaneshi Market woman so sum ediama adehye wa Kaneshi ene nempotamo yeni ede kasebo isum wonumre eyemme Akosua ago abowaje wobetimi afrem Akosua Nhyira me adult children triple mai Agyeiwaa Apam Dadaa ena afe Akosua Agyeiwaa kwade boatin yes so we see na prophet Mangode na ono nso ede third service jumedie no eba wo wie ya na sida for the nyame asema to so wo mu wie ya no na evangelist boatin so e the hope hour no so dia bom wo ma ye ni da so wie ya no na sofo solo na ono so ato so a wo the last service no ebeba koso atie Sompa 106.5 FM Accra na niema papa ye shama wo no benya ho mfaso wo kira enopa no nsia pepepe Akosua Agyeiwaa kwade ne dom so betena se no mo de kasebo no agodie ho nsem ne nia ka nyina abaw radio so de aye Sompa 106.5 FM Accra yada mu nyina se amammo ene tie kantamantofo munye ready nyame yadomo a efie de twato e wo bosome November yi mu ye tuo mo eye gigim